Mehyiaa Gyata Ba wɔ Facebook ɛna. Year bɛn? November 2022 mu. Okay. Ɛna mebɔ ano bɔ no bosua sɛ ɔmfa yɛ ne maame yɛ 15,000. Motwe mpena. Kɛno Patron ka ho. yɛtwe mpena. Nti emu na ɔsrɛ me sɛ ɔhia sika ɛde ayɛ ne maame yie na ɔmo wie yie no pɛ a nsabɔdeɛ no ɔde bɛma me. Nti mebɔ bosua no na mede maa no. Na yɛ sɛ wokura sika no nso kɔgyee loan. Patron. Ah, Awurade. Yo. Na yɛ sɛ wo deɛ woafrɛ Kwadwantwi ɛna woafrɛ Lumba abɔ ka. Woafrɛ Danse abɔ ka. Yo, toa so ɛ. Aha, nti ɔsan baa me fie April mu sɛ ɔbɛdi Easter. Yo. Ɛhɔ so na ɔsan bu me papa 10,000 Ghana cedis sɛ ɔdi anim atɔn aboa yɛ asi ɛdan ama yɛn. Nti firi that time no till now yɛfrɛ ne number wa block yɛ. Mepaakyɛw da momfa gyata ba picture nto so ma yɛ ne ABG wei deɛ sɛ ɛsɛ mo ɛda so dadaada na wiase nyinaa wɔnie odifoɔ kɛseɛ yi wahyɛ kasɔko na yɛ papa gyata ba yi ne sɔfoɔ a ɔtetee no nso wɔ fie ha mesi asɛm wei agyerɛ gye ta agye sɛ gye ta. Ayo wɔbɛte yo papa wonya wonni ha why wobɛba konwam wɔnie wɔte tiktok ɛhɔ na ɔyɛ n'asɔle na deɛ ama me bu yɛ fuo ɛyɛ ɔsɔfo sia wan na ɛno ɔbɛgye akagyinamu no wɔno no ɛne yɛfrɛ no a wɔmfa na ɛkyɛ sɛ ɔmo nyina ɔmo akɔnaive ɛna ɔmo te tiktok hɔ. I don't know. IBJ bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ Sia hwahwaa no ne video no ɛno ɔyɛɛ ne nyinaa de kɔto ne status no ɛto so na wiase nhwɛ hwan ne yɛnya ni wɔfrɛ Sia kasa owuro. Aha, nti ɔdifo Gyataba no, ɔgye sika no wie afei deɛ yɛbɛfrɛ no a, yɛnte ne nka. Seesei mehu, nti ɛhɔ na mehu sɛ wakɔ akɔte football academy bi wɔ ne kurom, Ayɛwodo. Wakɔ akɔte football academy, ɛna ɔrɛnti dan na watɔn mu The number you called nneɛma, has not plasma answered. TV, Please call so back later. mpa, wardrobe na watwa na wasɛnde me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ kɔm ndi no. Nti no mehu sɛ like wofrɛ no a na wablɔke ne number na wasan sesa ne numbers. Nti sɛsɛ ne numbers deɛ mewɔ te sɛ five anaa six. Nti saa na ɔde yɛyɛ saa till today. Megu so frɛ no a ɔgu so wofrɛ no a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ oh by ending, by first week of this month ɔbɛhyɛ wo date. Date no duru pɛ na wofrɛ no a ɛntumi nkɔ biom. Saa na wayɛ me saa till now fiti February till this this time. Na ɛsɛ wo sika he na ɛkɔdii ne hɔ? Nti me deɛ no yɛ 15,000. Wo papa deɛ 10,000. 10,000. Na ɛsɛ mabusua mu ɔbaeɛ no deɛ 25,000. Patron. Ɛna ɔne wo bɛda wieɛ no wasan abu mu Patron. agye The aka ho. number you called has Yo. not answered. Please call back Abusuafoɔ yɛ later. a ne yɛte hɔ ne yɛkasa obi bɛka sɛ obi kasa. Ɛnora yɛyɛ show no na aberanteɛ bi frɛ yɛ sɛ wɔno n'akwadaa ɛne ɛɛ gyataba yi nti ɔbɛba IBJ fɛ video no a ɔyɛɛyɛ na ɔde akɔto na ayi ne to so Na ɔyɛ me ba a ɛti wohwɛ a na wɔhwɛ me no ara matete no wɔnie wɔ Nyame mu. aberanteɛ no. Na ade na aba no sɛ bi first of all no atwɔpa kɛse na mede bɛkɔ ama girl ne n'abusuafoɔ. Deɛ ɛkɔ so no mennim ho hwee, me ba no ɔnka nkyerɛɛ me. Nti no mesrɛ sompafoɔ sɛ akɔyɛ me ba yi no mɛtu kwan mɛkɔ Germany Nyame adom a next month but mepɛ sɛ yɛtu yɛn nan si asɛm no so na yɛka no fie. Papa na wokɔ Germany da bɛn na wabɛba? Next month deɛ bi wɔ hɔ. Ɛɛ me afe na mɛkɔ next month mɛfiri Ghana next month. Ɛnna papa ɛbɛdɛ deɛ o. Ɛɛ me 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 ni problem the way akɔyɛ no mɛtumi mɛtumi de flight afiri Accra aba Kumasi time a mopɛ biara cause. Biada gyata ba wowɔ biada satellite na ɛda wo so ɛna si ayi abranteɛ yi a ɛnora wɔn bɛfrɛ yɛ sɛ wɔretu ne nan asi asɛm wei ɔno nso yɛbɛkye no yɛbɛkye no san sɛ wɔn nso ka ho bi difoɔ mo ma yɛ papa nkyerɛ ase ma yɛn na yɛwie bɛbie wɔbi a gyata bɛbu momfrɛ gyata ba picture no deɛ momfa nto so a yɛse yɛate sɛ ɔpɛ sɛ ɔkorɔ so Cote d'Ivoire border momfa nto so na wɔn a ɛhwɛ yɛn Cote d'Ivoire Hafasini Dɔmaa Nsesɛla Atuna border no hyɛ so bia yɛ munya na monkye no me wura mepaakyɛ wo din de sɛn? Agya Dickson, woba me show yi so a mewɔ Bible, mewɔ Quran. Ɛna mewɔ bodua. Nananom ɔm sɛ yɛnwie ne ha yi a, wopɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Mekɔ New Maame Jerusalem mpakyɛ ɔgye ma Church. no ma me wae. New. Jerusalem Church. Adɛn sunsum sɔre? Ɛɛ dabi, ɛyɛ asɔre a ɛyɛ asɔre a gyata ba baeɛ a Yoo, pagya kɔ me na soro. ɔbɛtenaa me fie. Agya pagya Bible no yɛ Bible. yɛbɛba wo so. Mepaakyɛw, bɔ wo din ɛ. Yɛfrɛ me Dickson Osei Kwame. Wokura, ka sɛ mekura me nsam Bible. Mekura me nsam Bible. Asɛm a meka yi, Asɛm a meka yi, menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Nyame boa me. Ɔda. Paapa, yɛda wo ase. Deɛ ɛdi kan, Onyame ɔnhyira wo sɛ woagye pene sɛ wo ne yɛ bɛdi nkɔmmɔ. Aberanteɛ Gyata bɛn, momfa no foto nto nkyɛn. Ɛɛ, kwan bɛn so na wonim no? Dawodoma. Ɛɛ, Aberanteɛ Gyata ba yɛ obi a ɔbɛtenaa me fie. Na ɔnte me fie. Na boy bi wɔ yɛfrɛ no Agya Wusu, ɔno na ɛbɛhaa me dan. Nti me koraa deɛ mekɔɔ kurom nti mebaeɛ no mehu sɛ Gyataba wɔ fie hɔ na mebisa sɛ na ɔse oo n'adamfo no na ɔyɛ sɔfo. Nti me so meda a meso daeɛ paa mehu nneɛma. Nti wo so Nti odiyifoɔ? metena ase ara na meyɛɛ sɛ ah akoa yi o maame mese nyɛ sɛ mete a na meka sɛ Gyataba bɛto maame a Ɔbɛtumi ahyɛ no nkɔm firi ne soro ne fam asɛm a ɛdiri hundred years ɔbɛka. Nti sɛ woanyɛ careful. Ɔde bɛ ɔde bɛyi wo. Na woyɛ mistake ɔde bɛyi wo. Nti me deɛ me adɔeɛ meyɛ adɔeɛ mehu obi a ayɛ sɛ the way a me ɛhaw a mafa mu no nti no obiara mehu obi a m'ani gye obiara ho sɛ nti ɛyɛ saa no ɔne bra ne te bra ne ha adan ɛna meyɛ sɛ masi 2 bedroom toilet and bath kitchen ɛno si me fie no nkyɛn sei. Obiara deɛ ɛmono obiara ntena mu. Na mese fine, sɛ ɔyɛ sɔfo deɛ a, ne sɛ wobɛtumi aboa nnipa ama wɔn afiri ɔhaw ne adeɛ deɛ a, mede dan wei bɛma na watena mu. Na ɔse land bi wɔ ha no yɛmfa nyɛ asɔre. Na yɛ startee sɛ yɛyɛ asɔre ne yɛbɔɔ structure. Mekura me phone baako ɛ, yɛbɔɔ structure no yɛɛ biribiara nti ɛkɔ so no oh. Yɛ start yɛ within yɛ year program nipa boro bɛyɛ 100 na wɔn aba fie hɔ fɛ deɛ yɛ frɛfrɛ nnwomtofoɔ broda Same sister Abi wei wei wɔn ba ah. Mo kyi wɔn mo. Dɛ me kasa ba. Happy for fans. Akoa no yɛ nam se fine. Ade na me kura ne sika me me hu sika no. Me hu sika me me mpɛ asɔre a yɛ gye sika dɛ me mpɛ saa deɛ no. Nokorɛ. Nti ɔyɛ no. Na me mekɔ kurom ah mɛba yɛse gyata ba wayɛ nsɛnkyerɛne bi woman bi ne ne yere London ɔmo ayɛ avisa na akɔyɛ a ɛsɛ sɛ wa starte bu amanfoɔ wo abonso akɔgye wei 20 million wo abonso agye wei 40 million na complain ne ba nti area hɔ so me obi anim me mpɛ me ho asɛm me dwene me ho nti sɔfo yi baa na ɛhɔ nom oh. Me koraa meka kyerɛ no sɛ the way osi yɛ asɔre no sɛ Nyame yɛ no adom na ɔyɛ ayie a me asɔre sika mempɛ. First time yɛ year na yɛte asɔre no ara 2021 ne ba no ara yɛ yɛ first afɔdeɛ a yɛbɔɔyɛ ɛno koraa na nipa nnɔɔso Wantumi anka. yɛnya almost Dɛn bɛɛ ahe na abɛka? 47 million Bɔmbofoɔ a me ne mo wɔ ha. straight forward. Nti na me hwɛ akwa no movement no a wɔse wakɔtɔ ban a yɛbɔ no 25 million wakɔtɔ akɔtɔ wei obi a ɔbɔ afɔdeɛ awie asɔfoɔ a bɛgyina baabi na nka mpanifoɔ atena ase awie a yɛhu deɛ ɛde sika no bɛfa so no wo akɔ akɔ gyina wɔn a wɔn ka sika no ne wagye sika no nti mekuda hɔ anadwo a na nyame nkɔkorɔ nyame bie m'ani sɛ no yɛayɛ pillars akɛseɛ bɛyɛ 4 ayɛ sɛ manhole no yɛakasel so. Nti emu sei no yɛde ayi atoto so. Ɔkyerɛ sɛ wɔn adeɛ a mekyerɛ nam sɛ an ɔsɛ kɔ bie so na mebie slabs no mebie papa ne nsuo wɔ aseɛ tum sɛ nsuo no ɛna Nyankopɔn mete voice ɔse adeɛ no a moyɛ no Wohu pillars no a moda so no? Sɛ ebu gu mu a, ɛhe na mobɛfa? Wo ne wo yere mma mobɛfa he? Adeɛ kye mehwɛ akoa no na mesɛ, wo nyɛ papa. Meka kyerɛ no point blank, sɛ ɔso baabi a ɔwɔ biara ɔmfrɛ, mewɔ ha, metwɛn no. Gyata ba. Nti hɔnom ara na meyɛɛ dɛn? Mekaeɛ, na ɔnim sɛ meredi agorɔ. Na fine, na meka kyerɛ me yere sɛ ɔnyɛ careful na ɔnhwɛ akoa no yie na mennye no nni. Nti mɛkɔ aba na complain. At long last, bla bi yɛ gold ho adwuma ɛsɛ ɔbaa ɔkyerɛkyerɛ no akwankyerɛ bi. Ɛnso no wagye no 40 million. Kikiri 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 anadwo bi bla no bo afu nipa ɛnam no so kuro hu bla no ɔno nya ntɔkwa. Ɔmo ntam te ɛna ɔba na mesɛ adɛ na ɔso wagye me sika me so wagye sɛ 40 na mewura adeɛ na meyi sika no na metuae. Case die hɔ atwa na mefrɛ no tuu no fo sɛ. Sɛ wo nso yɛ Nyame nipa a, saa nnoɔma no a woyɛ no nyinaa gyae, ɛmfa nkɔsoɔ mma. Wote dan mu free, wontua light bill, wontua water bill, me yere na ɛsan yɛ aduane ma wodi. Na ababaawa yi na wonni no? Deɛ Me mennim no ɔkɔbuu da. no sɛ ɔkɔwale no yi? Mennim no da. Me da no ɔbaa me fie hɔ sɛ ɔse gyata ba si ne fie no no. Ei! Ɛna wɔn frɛ mfo nam sɛ ɔgya ɔgyata ba ɔno blɔg koraa watɔ bi da. Gyata ba so ɔno ɔbɛtu kɔn ɔwɔ passport. Ɔni passport. Me gyata ba ka kyɛm sɛ ɔwɔ ɛyi ɛɛ passport a ɛyɛ visa free nam sɛ o me mɛtu kwan o. Nam sɛ fa passport mbra. Na mehwɛ. Passport ɛ visa free bi ɔbɔ nsi atwerɛ mu visa ɛwɔ mu saa. Ghana passport visa free bɛ na wɔm. Mɛnyɛ saa adeɛ no a woyɛ no. Na meteaa no, hɔ ara na ɔbaa fam. Ɛna meyii Lesotofoɔ book de kyerɛɛ no sɛ wei, obi na ɛkɔyɛ maa me. Saa nipa no koraa no, ɔse memfa, ɔde a wanyɛ, wadwane, mepɛ no akye no. Book no nie, wɔn sɛ visa no wɔ mu. Lesotho book, hɔnom ara na n'ano baa fam. Ɔnni passport, ɔnni hwee, ɔnni baabi akɔ. Sister no bu ɔbu nka me memma ha, me meyɛ, mekɔyɛ adwuma. Sister no bu ɔbu no no, ɛnyɛ wei nko ara o. Sister baako yɛfrɛ no Dola, mede ne nɔma koraa yɛafrɛ. Wo yɛ ɔbɛfrɛ yi si a. Yo. Ɔkɔgye ne hundred million. Ei. Ɛnso ɔhyia wo a na ɔde awale atakere wo. Ah mo deɛ Ghana polisifoɔ me nsɔma no ɔmo nso sɔ saa abranteɛ wei so a ebinom pi ɛhyehyɛ n'akyi criminal sɛ mom yɛ nkye no. Ah ɔbɛba si a ɔno ɔbɛda ɔpɛ a ɔnfrɛ agyemasu nurse ni bi saa ɔne no kɔda ɛno nso kirikiri a nurse nso ɔma no 10 million wamfa ama no so meda hɔ anapa na ɔmfrɛ sɛ Gyata ba no eh nam se what gyata ba yɛ dɛ nso yɛ fo car na ma. Na mɛmu wei wɔ fie ha mmaa sɛ deɛ mu nhyia bi abi gye nom gyina gyina ɔbawe bawe atenten a mu nhyia firi bɔ ntɔ wei nom bi. Ɛno so girl me kɔ ɛn na me gye 5 million ɛde maa no ɛna ɛno so ɔtwa akyire nti ɔno ɛ ɔkɔ ba ɛno no ma tu no koraa deda na ma han. Eti wɔyɛ criminal. Ɔnyɛ nipa papa, ɔyɛ criminal. Me koraa minya na mɛkye no because saa sika na metua maa gold no wantua 40 million hyɛ ne to. Na saa aberanteɛ abrɛmu wasi ahwanhwan no, wɔn nso yɛbɛkye no. Momfa ne picture ne ne video ne nto so. Wɔn mmienu nyinaa wɔn te TikTok ɛna wɔn bu nkurɔfoɔ fa so. Wɔn ani aha no gyata ba no na yɛwɛ ode no. Wɔn ani siya ne ni abigye wɔn ani siya na ɔno bɛgye kagyinamu na yɛfrɛ no a wɔmfa. Light no but mo te me nka. Sɛ wo. Wei deɛ gyata ba no anɔpa yi na amanfoɔ foɔ de videos no ama me na ɔyɛ me ba a me ara matete no ɛwɔ Nyame mu na ade na aba no sɛ bi. First of all no atwɔpa kɛse na mede bɛkɔ ama girl ne n'abusuafoɔ. Deɛ ɛkɔ so no mennim ho hwee, me ba no ɔnka nkyerɛɛ me nti no mesrɛ sompafoɔ sɛ akɔyɛ me ba yi no metu kwan mɛkɔ Germany Nyame adom a next month but mepɛ sɛ yɛtu yɛn nan si asɛm no so na yɛka no fie. Ɛɛ me mɛkɔ next month mɛfiri Ghana next month. Baabi a Siya wei aberanteɛ wei diifoɔ yɛmpɛ no nkye no sɛ yɛnyɛ gyata ba a yɛbɛkye wei. Nti maame mpatsɔ metumi akasa. Ah kasa mi wura. Ɛ asɔre no a ogya a ɔkɔ nsi a mea na meyɛ difoɔ meyɛ asɔre kama yɛwɔ asɔfoɔ mo yɛ yi hɔ yɛn yɛn nye osika yɛn nye ohwee yɛpɛ sɛ Nyame ma yɛ dɛ enye wɔn fa ahodi. Ɛne wɔgyeɛ. Because dwuma a papa o edi no wɔnenam saa o ɛna ɔbaa bi a obehu no biara ɔne no bɛda. Mɛwale wo. Abigye Woba Tɛrɛ mo tena junction gyata a ba ma yɛn. gay bi wɔ hɔ Siya no ne yɛ nie. mobile money. Siya one deɛ ɔno sɛ Ɔno watete tete gyata ba no ɔni. TikTok no yɛsɛ wɔn te. Adwuma wɔn di no. Papa yɛbɛda ase yɛnsɛ wadaagye nti yɛbɛbie phone n'atom sɛsi asɛm wei yɛnsa ntete ho bia bio. Obiara aberanteɛ wei abu no gyata ba bu no wɔmfrɛ. O dollar no koraa bɛfrɛ yi si. Na yɛbɛyɛ case difo ewie yɛ yɛ report ne yɛma no wanted yɛnyɛ ɔba dollar yɛne ka ne dollar nkasa. Hello mam Dora. Yes ma. Ɛte sɛn? Ɔhyɛ Nyame adom na wɛn. Bɔkɔɔ gyata bɛɛ wo ni no wɛn? Mpakyɛ mini no wɔ pɛkyi trɛ dɛ hɔ nom no. Ɛyɛ dɛn na nso ho kɔdii mu? Mpakyɛw eh, me sister, me sister ba na na ɛte area hɔ nom na ɔkaa sɛ sɔfo bi aba ɔyɛ adeɛ na agya. Yɛne yɛn ne na ne nom yɛ a na yɛkɔ pie hɔ nom na agya ɔhyehyɛ hyehyɛ yɛn nkɔm ne ade. Manhu deɛ ɛyɛeɛ na afei ɔdimande sika firi me hɔ nom. Na meka kyerɛ no sɛ sika no a ɔpɛ no Ɛdɔɔso, minnya ma no. Afei ɛyɛ a ɔde ma me 50 million, ɛna mese 50 deɛ minnya. Mehu yɛ ara ne sɛ 50 million nka mpo koraa akɔdu 100 million. Ma ɔkɔ bank akɔyi sika yi de ama papa yi. Na wɔn de nnuro anaa? Hmm. Mɔmi mi deɛ mese ɔde ɔde aduro na ɛyɛ saa de no because ɔnfa aduro anka saa sika no a ɛyɛ a na ɔdimande no obi na ɔbɛtam saa sika no de ama no. Eti wogye yɛ no wo nso wohu ne biem. Mehu mefrɛ no koraa wablɔke me koraa menim baabi koraa ɛne Momfa ne picture to so paa ntie yi. Wei yɛnyɛ na ɛsi ɛkye no. Menim baabi a ɔne nam. Yɛ so ɔpɛ so ɔkorɔ so ɔsɔfo bi frɛ yɛn ɛfiri Cote d'Ivoire. Sɛ wɔpɛ sɛ wɔnyɛ ne nteɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkorɔ so ɛkɔ Cote d'Ivoire. Enti yɛsrɛ mo. Ne nɔmba no koraa mofrɛ no koraa mpo koraa ahwɛ koraa ɔsan bɛ ɔbɛdum fon no koraa ɔbɛsesa no koraa mo mo monte ne nka koraa biem. Ei. Hmm. Da biara ɔsesa ne nɔmba da biara ɔsesa ne nɔmba. Eti nso 100 million akɔka mu. Ae mɔmi ne ne namfofoɔ bi koraa mpo koraa saa gye 250 million. Na wo nso ɔwe wo anaa? Mɔmi ɔawe me. Doda wo nso so. Doda. Mɔmi ɛne deɛ ɛna ne deɛ first na ohyia waa. Dora gyina hɔ. Dora. First ohyia waa na ɔne wo da. Dora. Mɔmi ohyia waa ɛna ne deɛ ohyia waa wonim deɛ ɛbɛyɛ na ɔne na. Oh, wo nso so wotɔ ya wɔ dɛ. Nyɛ wo ni mu biribiara mo nyinaa mo nyɛ. Ei. Mam Dola. Ɛyɛ asɛm Ɛyɛ paa. dɛn na wotumi ɛwe wo saa me ba? Ɛyɛ dɛn ɛ? Mɔmi na mi kan mi si sɛ oyi so aduro sese o mi nim. Oh, woboa. Dola woboa. Ah, dwen. Ye, Dola nso yɛ nurse anaa? Mɔmi daabi o. Ei, ware wagye 100 million kɔ. Yɛpɛ no, yɛbɛnya no. Me so obi a wɔpo woɔ. Agye sɛ case wɔ agye ta. Wo de credit card bɔ kom. Eh di bɔ ne fi. Mam dola da ase why? Ei, difoɔ. Judge, me ho adwiri me. Me ho adwiri me o. Because sɛ obi tumi tena ase. Hyehyɛ adwuma. Hyehyɛ adwuma to nipa so a, saa nipa wei sɛbi mpɛduasa, onya onya ɔhene mu a, obetu no hwe wɔ afa n'akyi. Wɔyɛ nipa bɔne ni ankasa. Judge no yɛnka nkyerɛ yɛn nuanom apolisifoɔ sɛ mo wɔn adaworo ma IGP yɛpom akyɛw. Adeɛ wei mo yɛn nsosɔ so o. Sɛ nnɛ ne yɛde adi wɔ bi akyerɛ yɛde bɛdi wɔ o. Yɛde bɛdi wo. Asogyafoɔ a ɛhwɛ yɛn, apolisifoɔ a ɛhwɛ yɛn, yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo. Baabi aberanteɛ wɔ biara wei yɛbɛtumi anya no seconds because yɛnim adwuma a yɛwura Kofi Boakye mo hyɛ to hɔ. IGP mu hyɛ to hɔ yɛfa fom sisi a baabi a ɔhyɛ bi yɛbɛnya no mpanimfoɔ apim akyɛw obi nso wɔ UK ɛm so ɔno nso abu n'afa so hello mpakyɛ odin ne baabi akasa firi mpakyɛ me din deɛ mentumi mbɔ but mekasa fi United Kingdom London London fa he mpakyɛ mekakyɛ mekasa fi Dustin. Hey, Dustin market. Yo, my edu, my edu mo kwaso market, eh, kwaso o. Mate. Yo, na me pacha papa wunim no. Yɛn pacho me nim no, but no kwe wo mu ne sɛ MBP na mada em sɛ em sɛ 2021 2022 ya. Na mada um, around 2 a.m. Ɛna mehuu sɛ me phone yi frɛ. Ɛna mepekeeɛ. Ɛfiri n'ano a, um, obi na ɛde me number maa no sɛ ɔmboa me. Ɛna nso ɔmboa me ɔkwan bɛn so? Ɔse, ɔse ɔbɔ mpaeɛ no ohuu sɛ Sɛ n'ataadeɛ wei de sɛ me, me ho siriti o sɛ kyerɛ, kaba o. me ho kyerɛ me ne adeɛ. Straight Me ho dress. kyerɛ me ne adeɛ na menni nneɛma wɔ kurom ha ne adeɛ. Na ɔpɛ sɛ ɔboa me ne adeɛ na meka kyerɛ no sɛ ɔngya ne ɔngya ne nkwa ɛhɛn ɔngya ne nkwaseade no. Mo. Nyankopɔn nokorɛ ni. Ɔsan nso ka kyerɛ me sɛ ɔyɛ sunsum adwuma. Hwɛ. Na ɔbɛma me akwankyerɛ ne adeɛ ɛna me sɛ mempɛ. Ɛnɛ nokorɛ ni me ne ne mmienu Eti wo deɛ kyerɛ sɛ wannya wammu. Ɛyɛ to no. Wannya me ambu me. Mo. Mamma no one penny mpo. Ɛhɔ ara pɛ na me Ti na deɛ Nyame agye mefa ɔdom no ama me nkoraa me nketewa te sɛ Nyame turotuo kyɛ no. mu no. Oh yes. Ɛna me de me tutu no left and right, front and back. Nti ɛhɔ no na ɔrepɔtoo eh, me WhatsApp number yi ɛmaa WhatsApp foɔ. Ɛna me nso meka kyerɛɛ WhatsApp foɔ so sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Nti ɔno mmom na ɛsɛ sɛ dɛn? Wɔn blɔke no. Enti deɛ meka ne sɛ papa no ɔyɛ korɔmfoɔ. Enti sister no sika ne ne cement and bags ne adeɛ nyinaa no mombɔ mmɔden ara ngye n'adeɛ ma no. Mese ɛfiti nnɛ kɔpem next week da biara no picture da so kɔpem sɛ yɛbɛkyere no. Mobɛtumi a baabi a baabi a ɔhyɛ biara no mom yɛmfa no. Yɛda ase. Baabi a ɔhyɛ biara ɔyɛ because menim sɛ ɛyɛ me nko ara na ɔde adi mo akwantuo mu. Ɔde di nkurɔfoɔ bebree, na bebree no ara nso aba mo anim. Yɛda ase bebree. Afei wɔ bi biada. Anaa yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. Gyagye ne ma maame nfa ma no nsi wadaworo ma yɛsrɛ Ghana mpanimfoɔ aberante no wɔ ha yɛ yɛkɔ Kumasi a yɛwɔ Kumasi airport wɔ ha mm. aberanteɛ no me namfoɔ wɔ hɔ bebree aberanteɛ no yɛde ne picture ɛto soɔ no mepa kyɛw montwa ma yɛn Na obi bia ɔbɛba bia momma computer no scanne n'anim yie sɛ wakɔhyɛ face a monyini mpie na yɛnkɔ nkran yɛwɔ airport wɔ hɔ yɛpom akyɛw abranteɛ yi wɔyɛ criminal papa na wɔyɛ yɛ nuanom ɛfa baabi a yɛfɛ no ɔyɛ mfantini ah, wɔyɛ mfantini ofiri he kuro ne didi sɛ adwuma ko ayɛ ɛhɔ na ofiri okay ayɛ ɔkɔ eti sɛ abranteɛ maame ɛne papa na abusuafoɔ tie a wɔn ntuo mmirika na wɔn mmra Ɛma mehwɛ sɛ aberanteɛ no deɛ ne yam mma ne deɛ ne nua mma ne nua bɛrima no yɛ nie. Anyɛ saa deɛ a, yɛtu fo no sɛ wɔntia wo kɔ ante ade. Ɛna aberanteɛ no a ɔbɛgyee kagyinamu nnura no Deɛ n'ano sɔ nkuruma no. Wɔno, Ah, ɔno nso wosua, yɛbɛkye no. wosua. Adɛn na woyɛ saa? Small boy danger. Ɛna ase me ba no no, me na metetee no. Ah, wo, overseer. Wei Kristo na ɔsɛ o. Kristo, ae, Kristo na ɔsra. Nkwadaa nketewa, mafa Nyankopɔn di te TikTok. na mode bu nnipa fa soɔ. Enti yɛbɛsrɛ yɛn mpanimfoɔ, yɛn asogyafoɔ, yɛn apolisifoɔ, obi biara mfa ne ho nyi wɔn fire service mu nyinaa, wɔn nyinaa wɔn hyɛ man. Ma yɛmpeke Emanuela. Yo, judge. Hello Emanuela. Hello mommy. Ɛte sɛn? Yɛwɔ adaroma na wo nso ɛ? Bɔkɔ wo nso wabu wo anaa? Mepatwa 130 million. Wɔwee wo ka ho? Patrɔ daabi. Na wo deɛ no ɔgye ɛyɛ dɛn na ɔtumi gye sika no ei. Me patrɔ na me wɔ Dubai na me yɛ sɔfo maame ɔno nso yɛ ɔsɛ ɔyɛ sɔfo na na bɛka 3 months ama ba aba Ghana ɛna ɔka kyerɛ me ɔde ɔpɛ asɛm bɛtoo m'anim ɛna me se me dɛ medwene ho ɛda nti ne yɛ kasakasa yɛdi nkɔmmɔ ɛna ɔsɛ ɔpɛ sɛ yɛnyɛ business Ɛna me ɛna mbusa sɛ deɛ bɛyɛ business ya ɔsɛ ɔpɛ sɛ yɛn tɔ kaa. Yɛsɛ wate soccer academy bi mo pɛ din ni ma yɛn. Ɛwɔ hɔ mɛ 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 yoo bɛhwehwɛ sɛ ɛyɛ ayi a mɛhwehwɛ na mɛde ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Jataba fan club AC. Jataba FC. Gyataba fan club AC. Mepaatwɔ Atapoku no momoa yɛ neɛ momusa yɛ sɛ yɛwɔ football club bi a momusa ɔma me Gyataba FC a mepaatwɔ yi makasa. Enti. Akomea mofra akomea ma yɛn. Ɛyɛ efi ɛ February ni mu no. Mese waka ntɔkwa kyɛ ɛwo yɛbɛtwo supporter fa akyiri mu medu nya. Ɛyɛ February ni mu no ɛna ɔkaa sɛ ɔpɛ sɛ yɛnyɛ business na mbusa sɛ ɛdeɛ bɛyɛ business ya. Ɔse yɛntɔ car. Ɛna mese car deɛ wotee ne din no ɛde ka bɔ o, abaayewa a masi soɔ, single mother deɛ car deɛ ɛmmoa me. Ɛna ɔse o ɛnu tam sɛ metaa mo nso na memmra na car no ayɛ adwuma. Na mese saa sika yi ɛno ara na mede kɔ han dan o, ɔse o mɛhan dan no ama wo. Ɛneɛ wɔ wɔ video o video dan no nyinaa de kyerɛ me not knowing sɛ na ɛyɛ ɔno ara ne fie a ɔte mu na ɔreyɛ mu adwuma. Ɔse ɔwɔ car so a. Eti 130 million na me maa Ghana koraa. Rosemary fie dɛdɛɛ mu hɔ. Mm. Na me maa Ghana koraa na me maa yɛ sɛndee saa sika no ɛyɛ dɛ ɛde maa no. Kaa na ɔde sɛndee me no kaa no ɛda so wɔ me picture no so. Me baa Ghana a me frɛ ɔbaako mmienu afei deɛ deɛ ɛtɔ so yɛ atɛmdidie. Ei. Ɛbɛsi ɛnɛ m'ani anhu no biem. Me frɛ me ma me nsa nka me sika ɔse adɛn 130 million wɔn hu bi da anaa. Me me ba Ghana ɔbɛbɔ me doggy. Ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Wafa Bible afa cross ɛsɛ wo hyewa so ɛde nenam social media TikTok. Onyame ne mu bɛdi. Akomea yɛyɛ pɛ mmoa bi. Abran ɔsɔfo yi. Wura. Ima ima gyina so. Akomea ma wakɔ aba aba so mpa nkɔmɔ so. Megye wo so. Ɛɛ papa yi yɛsɛ ɔyɛ sɔfo yɛfrɛ no odiyifoɔ Gyataba. Na deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔwɔ TikTok nti ɔne wo nya encounter mɛwale wo mɛwale wo nurse ni bɛn wadwam agye no 10,000 wagye ne papa nso wagye wei 15,000 wadwam wagye ne papa 10 ɔbaa baako nso frɛ ɔno nso wadwam ɔno nso wagye ne 13,000 wei nso ɔso wei ɔfrɛ firi Dubai ɔno nso ɔno nso 10,000 13,000 ɔno deɛ wanya na ndwam ne yɛsɛ ɔ soccer academy bi ɛno ti ne yɛfrɛ ɔsi ɛsɛ yɛfrɛ no Gyataba FC Wate din? Ɛmi sɛ wei deɛ ɛwɔ fam kakra. Ɛwɔ fam. Na ɛsɛ nyɛ papa bi asaa. Nkura nkura mu. And I wouldn't be surprised sɛ more or less na ebi ɔbɛ engage in academy or something of that sort. Um, meyɛ obi a mepɛ social media paa. Mepɛ paa, nyɛ sɛ mepɛ nkyɛn. Um, and these kind of things no wɔanhwɛ ne yie a, wɔn bɛ use na wɔn de ayɛ nti nkura academy no could be true. More or less through agency, saa nneɛma nketenkete no, wode wo ba ba a, mɛma no abɔ, mede no bɛtu kwan, mede wo bɛyɛ sei, all of these things. Nti w'ani mmra wo ho so no na Mesrɛ wo adaworo ma monhwɛ mu ma yɛn. Sɛ yɛwɔ academy bi sɛ yɛfrɛ no Gyataba FC a. Ɛna meka sɛ ebia ɛbɛwɔ fam. And sometimes ebinom nso tumi register no saa. Yɛnhwehwɛ baabi koro ɛwɔ. Ebinom tumi register no saa. Wɔbaa yɛ nso wɔabu no afa so. Wɔn nso wɔato no monaa. Ah! Asɛm wɔ deɛ mɛwie o. Ɛyi o November end o. Hey! Ɔbaa yɛ a yɛhia wo. Hello, yɛbɛka te w'anim. Ɔbaa. Hello, ma mama. Wo ho te sɛn? Nyame adom na nso ɛ. Bɔkɔ ɔsɔfo yi gyata bɛ woni no. Mepa kyɛw me nim paa wayɛ me the same thing deɛ ɔde ayɛ gay wayɛ me bi ɛma me deɛ me ti anyɛ yie me faa nyinsɛn. Wɔdi wo baako pɛ no nso saa kɔfaa mu nyinsɛn. Me nso me kɔfaa nyinsɛn. Eti wo ba no wɔ yi? Wei ka kyerɛ me sɛ mama nyame ada wo ma mahu deɛ yɛ me wura tiri months mu ana no asɛeɛ. Nkonkoro asɛe no. Ɔka kyerɛ me sɛ me me gyimi na me so me me expose na me ka sɛ me de no bɛkɔ TikTok mɛyɛ ne live ama nipa nyina ahu sɛdeɛ ɔsi teɛ no wammu me wanyɛ me nua bi bi. Ɔka kyerɛ me sɛ sɛ me meyɛ m'adwene sɛ me expose no a Wɔde ne naked picture bɛgu media so na ɔno ɔwɔ boys ne police foɔ bebree Ghana police foɔ deɛ watɔ wɔn nyina na ɔno deɛ sɛ me me se mɛgyi mi a ɔbɛkyerɛ me sɛ me me ɔno wagyi mi koraa kyɛn me mefrɛ no a ɔmfa ɛna aseda nka nyame manhu adeɛ a ɛyɛɛyɛ na nyinsɛn na asɛeɛ nti asɛm no a me nua no ka no Ɛyɛ pɛpɛpɛpɛ Enti wo nso wo saa sika na kɔdii ne ɔteɛ. hɔ anaa? Me de wannya me sika anni. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔgye loan ma no na meka kyerɛɛ no sɛ daabi, me deɛ saa ade deɛ Ei! mentumi nyɛ. Ei! Ei! Nea aduro no no. Haa. Wɔte TikTok o. Ghana Ɔnam polisifo TikTok. IGP Papa Na Dampare. nkyɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛɛ video bi postii yɛ sɛ wawu. Ɔyɛ video bi a ɔhyɛ boxer a ɔda baabi sɛ wawu. Afei yɛ kakra na ɔno ara san bɛ ɛbɛ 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 posti video bi sɛ ɔwui ɔte ase. Na video no kaa no mu koraa na ɔnim bi. Nso nipa no dead body no a na ɛda hɔ no yɛ wa. Nti ɛyɛ dɛn na ɛnyɛ wo na na ɔwɔ kaa no mu bi a wɔpɛ dɛ ɔsi wo wuyɛ. Eti nipa Nti edi ɔyɛ bad wɔ Ghana atorɔfoɔ ha sei. sɔfo nti sɛ asɔfo kɔ Ghana ɛnhwɛ na akɔ ɔmo nwura no sɔfo taade na obiara hu ne nipa ban a ɔyɛ because ɔka wei yɛnya ne so tɛn wɔ wiase a Nyankopɔn bɛba nnɛ yi ara. Momfa Sia no, Sia no nso deɛ nto so, ne counterpart no. Mommue phone line no ntom. Wɔ Ɔsɔfo Gyataba case part 2 yi ara na yɛgyina mu. Sane sɛ ɛdɔm a ɛwɔ akyire a sɛ wɔabu wɔn afa soɔ no nti, yɛbɛtumi atena wɔ man mu na nnipa fa Yehowa Nyankoropɔn teasefoɔ amoawisi din de adi bɔne. Nkwadaa mmamuwaa agyegye nnuro, krɔs ɛsɛn ne kɔn mu, ɛsɛn ne hwewa so, ɛte TikTok. Rose, ɛnora no a woba kɔɛ no mete sɛ yɛsɛ obi frɛ wo sɛ monkɔka ne fie. Kasa den, hwan na ɛfrɛ wo no? Okay, um, ɔsi ɔyɛ ne busuani. Mm-hmm. Ɔfrɛ firi he? Um, ɔsi ɔwɔ Kasoa. Nti yɛnka no wɔ fie na mesi daabi. Yɛnka no wɔ fie ase deɛ osika ne yɛgyeɛ. Mm-hmm. Wɔmfa sika no mmla yɛ deɛ. Eh, mesi ɔmfa sika no ma ne producers no anything. Ɔmfa producers no mu nkasa. Abusuafoɔ, na nipa korɔ a wofrɛ firi Kasoa no a wosi gyata ba yɛ wo ho nipa nti wobɛyi asɛm no afiri me me kɔɔto ha na wakɔka n'afisɛm no. Wowɔ tumi sene a. Yɛ yɛhia wo. Yoo. Number you're calling is busy. Please try again later. The number you're calling is busy. Please try again later. Mepakyɛw. Na sɛ moanyi mo ti a. 0551931931 Your calling is busy. Please try again later. The number Jataba you're Hope calling is Stars busy. FC. Please try again later. Wɔno na ɛyɛ panipa a ɔda saa academy ya no Jataba Hope Stars. Te mo a mode mo mma ɛrekɔ saa academy wei no, monhwɛ yie ne yɛkɔtete wɔn korɔ no bɔ azaa ɛne yɛkɔ tirani wɔn mo azaa. Ɛno wɔ fa he? Kuro na Yakini Sports Stadium. Yakini Sports Stadium ɛno wɔ kuro na wɔwɔ mu no. Ayɛ odu ayɛ odu hɔ nom. Abaatan a mo ma kɔ Jataba FC Obiara nkɔ yi mfiri hɔ. Training wɔ Yakini Park. Munyi mo ma. Munyi mo ma na ɔkɔ kɔtɔ wɔn mu. Na wɔakyerɛ wɔn mu korɔ no. Ɔkɔtɔ wɔn mu. Ɛne asa. Ɔkɔtɔ wɔn mu. Obi akɔte akotom. Yo, si anafrɛ. Yo. Abrampama ho nya ha. Hello. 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 Mami, good afternoon. Krachi. Enti ba ba abranteɛ. Ti me wo maame panimu na ɛno a wobɛyɛ me me 419 saa no. Hello. Hello, Sia. Good afternoon. Afternoon. Sia na me ne wo kasa yi. Pastor me ba o, pastor me ba, pastor me ba. Pastor o o o ya na. Me wɔ ɛ. Okay. Jataba no. Ɛna me me gyina mu sɛ me me bɛka asɛm no. Me me wie fa phone. Ɛfrɛ from saa time now you couldn't respond to the call. Wofa call no, na wadu mo phone. Wofa call, na wadu mo phone. Wowie ya no ama obi afrɛ me sɛ Jataba de ofiri ahemfie nti no ɛɛ papa wokɔka n'asɛm no ofiri ahemfie da na masusu aka. Na me sɛ Wɔfiri wɔfiri ahemfie bɛn mu? Wɔfiri kuro bɛn mu ahemfie? Mebatɔ meba o, patɔ meba o. Enti nipa no ka asɛm sɛ a nipa no akɔyɛ adeɛ a me me sɔfopanin a makɔgye agyina mu sɛ mekɔka ama no no. Daabi nipa korɔ no ɔno ka se gyataba ne firi ahemfie nti yɛnka n'asɛm no enti wɔfiri ahemfie nti wɔn mu nkurɔfoɔ ma nfa so. Wɔyɛ hene ba korɔ ɛbɛka Wɔyɛ hemmaa ba koraa a yɛbɛka ho asɛm. Kɔhwini aberanteɛ wei agu amanfoɔ fa so awi amanfoɔ. Wobɛka kyerɛ sɛ woyɛ hene ba. Woyɛ hene ba. Oto woyɛ hene ba. Ɛwɔ afi na ɔkɔ bie. Mese o, ɛneɛ baabi a ɔwɔ biara de ne bɛba. Yes. Because wo na ɛnora. Wogyegyina mu. Wogyegyina mu. Wogyegyina mu. Sia. Baabi a wohyɛ biara yɛba bɛhwɛ wo. Mese yi, yɛ asɛm wei yɛnnya ma ne nka da. Mese ɛbɛsi Asɛm wei ta. Awurade Nyankopɔn yɛ nyama ne ka da because wɔn bɔ man. Hmm. Mɛ yɛ nyɛ sia mo yɛn kɔ ahoma no so. Hello sia. Meba o meba. Ne wɔfa ne ya ne wɔfa sɛ akwa ne sua himsa. Na wɔfra ntie di asɛm na aba. Ɛna yɛpɛ sɛ kɔka asɛm no. Ɛna me mede m'anim nyam mu kɔgyina asɛm no mu a mimi fi ase aba kum asɛm no. Deɛ nti na ɔsɛ ɔka kyerɛ me sɛ asaa ne firi ahemfie. Enti saa adeɛ a mebɛtwa so, adeɛ a meka sie bɛyɛ anadwo bɛyɛ tɛn mu wɔ. Sia. Mewie na wo, meba so reba o, so reba o. Mewie na wo gyata ba ɛbɛfrɛ me. Wofrɛɛ me na me se ɛbɔ toɔ pɛ yɛ adeɛ frɛ me a, mafrɛ boy mese saa adeɛ asɛm wo koraa na ɛyɛ w'asɛm, woadu baabi a na me manya koraa mpa, manya koraa nni akyiri. Sia. Nti no, ba, ba, ma, ba so reba o. Mel, Daabi, ma me nso memmisa wo asɛm. Ɛnnora, woka kyerɛɛ me sɛ me wode wo nan asi asɛm no so, worefa first flight aba Kumasi. Brato, me ne wo kasa yi, obi a ɔwɔ Kumasi bɛn sɛ mebɛdu Kumasi anɔpa yi. I'm in Kumasi. Wokaa sɛ wowɔ Kumasi, wobɛba ha, na wowɔ baabi. Ɛyɛ dɛn na mmaeɛ no nso amma mu? Nti saa no, wobusa sɛdeɛ deɛ nti na woantumi amma. Ɛno na mebusa wo no, sɛ ɛyɛ dɛn na woantumi amma? Manya course yɛ de mato TV so ɛbrɛ ase me nso me off sɛ saa na me nso meteɛ n'asefo. Ɛna me se wo kaa sɛ wo bɛba wo na wo nti. Nti nti a me mantumi amma no ɛyɛ asa course a me menya ayɛ wo w'asɛm na aba no a me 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 tu ho anamɔn no. Deɛ nti a wo no asɛm a wafrɛ nnora sɛ wo bɛ wo bɛba abɛka no na wode akɔto wo start atwerɛ aseɛ sɛ watua sika wakate no wakate no wo nso woyɛ azaa wo sia one general no na nnora no wode akɔto wo start eh, sɛ watua sika yɛmmɔ video no. But wote me nka? Ɛɛm wei deɛ gyata ba no anɔpa yi na amanfoɔ foɔ de videos no ama me. Na ɔyɛ me ba a me ara matete no wɔ nyamedwuma mu. Na ade na aba no sɛ bi first of all no atwɔpa kɛse na mede bɛkɔ ama girl ne n'abusuafoɔ. Deɛ ɛkɔ so no mennim ho hwee, me ba no ɔnka nkyerɛɛ me. Nti no mesrɛ sompafoɔ. Sompafoɔ sɛ akɔyɛ me ba yi no mɛtu kwan mɛkɔ Germany Nyame adom a next month but mepɛ sɛ yɛtu yɛn nan si asɛm no so na yɛka no fie. Papa na wokɔ Germany da bɛn na wobɛba? Next month deɛ bi wɔ hɔ. Ɛɛ me afe na mɛkɔ next month mɛfiri Ghana next month. Ɛneɛ papa ɛbɛdɛ ne ahu. Ɛɛ me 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 menni problem the way akɔyɛ no mɛtumi mɛtumi de flight afiri Accra aba Kumasi town mepɛ biara cause. Se sɛ sɛɛ na gyata ba no kora wɔ dan mu hɔ bi. Enti si a, asɛm wei wonyi wo ho mfiri mu da. Yɛnyɛ gyata ba a wo, yɛbɛkye Dabi, ɛno evidence. Wohwɛ wɔ mu a, gyagye wohwɛ nkurɔfoɔ yi a, saa adwempɔne wɔ nkurɔfoɔ tirim o. Adwemmɔne wɔ mo tirim oo. Abusua. Mo nte me nka anaa? Agya George maa hɛ. Ɛna. Paatwɔ na ɛte sɛn? Nyame adom o, na mo nso ɛ? Bɔkɔɔ. Paatwɔ yɛanya no nteɛ sɛ nkɔmmɔ a yɛdi yi wo se wowɔ bi ka ne ama wo kwan wɔ adaworoma yɛtie o. Ah, nea ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ ɛndora. Hello? Yɛtie o. Ah, ɛyɛ ɛndora ɛna menyaa Madam bi a yɛfrɛ no Rosemary, me ne no kasaeɛ. Na menni ne nɔma dada. Enti mewɔ ha na menya call bi. Ɛna call no, nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔne na anya issue, which is ɛyɛ gyataba. Ɔne no wɔ issue bi na ɛɛ ne sika bi akɔdi no wɔ na ne maame wuiɛ no. Lady no boaa no 15,000 ma ɔmo kɔ yɛɛ yie no nyinaa wieɛ. Na sika no akyɛ ontua mmaa no. Na wate sɛ Sompa FM fo afrɛ no na na ɔmo frɛ no no na ɔmo wɔ life. Na ɔhwɛ a animguase a ɛbɛ no dɔɔso. Enti me ne ne nkasa. Mpɔtɔ obi refrɛ me ma mempeke hwɛ sɛ ɛyɛ ɔno a na menhwɛ sɛ na mehu how me ne mo bɛkasa wa. Yɛda ase. Maame kafra sɛ network ne kase kafra. Aha si a yɛtie o. Ah eti maame eti ɛnra no me wie na me se o me frɛ baako no sɛ wɔ sɛ yɛ raise sika na yɛde tua bɔ yɛde ka no ma because yɛntumi ma wɔ abere a yɛnkuta sika no mu half anaasɛ almost sika no nyinaa ɛna mede to me social media handles sɛ mesrɛ mo me ba bi akɔfa asɛm na mmom akɔtua asetena bi. Sia sia borɔfo a wotwerɛeɛ no nyɛ saa na wotwerɛeɛ. Mama dabi that was me me intention if I tell that it, maybe the English must look different to you but that is my intention. How I me me fa so yɛ me m'adeɛ no no eti me wie me ba o me ba o. Mewieeɛ no, First of mefrɛɛ all no, Ogyata ba atwɔ pa kɛse na mede. Anwummerɛ na ama obi frɛɛ me sɛ, Wofiri Adedie abusua mu? Mekaa sɛ, Wofiri Adedie abusua mu no, bɔne na. Wose gyata ba no frɛ wo sɛ deɛ ofiri adehyeɛ abusua mu? Yes. Enti deɛ. Moka kyerɛ me sɛ, Na wosɔre ne hyɛ mu a, enti me deɛ menyɛ no dɛn? Woakɔdi bɔne, ɛbaeɛ no, asɔfo no, obiara yɛ dinn. Me pɛ na mede m'animuonyam kɔko saa ntɔkwa no ama wo. Na ama obi frɛ me sɛ ofi adehyeɛ abusua mu deɛ a, ɛnneɛ matwa asɛm no so. Enti Sia, seesei no a wowɔ Kumase no, da bɛn na wobɛba ha? Mama, ba no deɛ menni ba seesei a no, amanfoɔ frɛ me sɛ mode mato TV so. Ah, yɛde wo bɛto so, sane sɛ wo na wodi akyinamu. Enti until sɛ yɛbɛnya gyata ba no, ɛfiti nnɛ, mogyina mu ara kɔpem ending of next month. Agye yɛ nyane kye no na wade wo ho. Because mede obuo maa wo. Mede obuo maa wo. Kɛnra no, ne yɛsi gyata ba no wɔ Kumase, ka yɛbɛnya no akye no. Ɛna mede obuo maa wo. Sɔfo maame, sɛ ɔka sɛ wopɛ gyata ba akye no a, me megye mmara di, mefoa mmara so, menni problem. But to the extent sɛ ebi a ɛkɔyɛ te sɛ asɛ deɛ me na metaa n'akyi na ɔreyɛ saa adeɛ no a. Yɛnka sɛ wotaa n'akyi, wo na abɛgye kagyinamu. Ɛno nti yɛnyaa no deɛ a, wo nso yɛnnyaa wo. Mepakyɛ ɔyɛ mmerɛ no nti, mepakyɛ ɔkate no.